Memwakwa bene so do Adom TV bedroom health tips. Medi edi afia amankwa tamaklo. Medi asede ma endpoint won munti ene ete nkomo ahodo ewe nyina efi apomden panifo yi ho. Ti wadaroma se wo yare a ya kwa endpoint ho. Stroke ne how infertility, diabetes, yakwa endpoint ho. Or ye free scan na ma mema nyina o prostate no bra no on check ma wo. The number is 0244867068. Mene efua safwa ompon. Onesi penny a wono ewo Benz unit. Ene din komoyi. Obapa yemu akwaba. Ne na se papa pa. Yeda se ne nkyerɛkyerɛ a wode maye. Na ye electricity nso ahye wo no. Se na ye betumi amanage no. Yo. Emri bebre ya meka se electricity one of the dangers. Na meko so aka so say dangerous pa. Ati say electricity ana say yinam kanea. Obia wo fie bia mu no. Say utimi hu say me main source of electricity wo henfa. Okay. Bebia ndi assignment amidi mo bia wo a wo hwe mi bia. Wudu fie na anase wo fie nso ahwehwe se wo main source wo henfa. Okay. Nti wo hu bebia wo main source ne wa se electricity to efie ho eja to enija ne to efie ho anase se ekiki obi anase eso obi mu a ese main source no na ukodum no first. Okay. Nti ukodu main source ne first pe ho nyina abedum. Okay. Se nipa no sa chine no gina ho a ebetofo. Okay. Nti wo hwe main source na wudum na eno na ehia pa first. Afi watofom no. Wo nipa ko na wo kwa akọboa dia electricity asoni mu no anase ache no. Hwe se wo nso otebia etise. Esese wo hye mpaboa eye rubber. Ne to ne ye rubber bronyi se rubber so. Na pe tuhu first no ne nke beka se wo mofunu na wo di akwakobo nipa ko no but esi a wo mofunu no kofa wen esi a ye use machine ne ye di wo fufu yi nti wo bepe ntuhu tawo enfoye okay ana ntoma enfoye na wo di adwure nipa ko no okay na wo di adwure na wie no eyi na fi danger no mu no afi wo betimi di nso egu ne ho asata no tiase se efi ne mu dia so maka say electricity or entry and or exit se fi ne mu dia se fi ne mu a betimi save ne life even say that time na so ni mu no se wutimi edum o source ne tempe betimi survive okay ya wakola bi o ha no so sa wow even though we lose ne 9 mienu ne saba ko no electricity no akra be say be 13 years oh awelu su ne saba ko ne 9 mienu no oda so te ase onu ankasa de obeka cho se we hu de esi ye nti which means electricity ni realm mu a you can lose consciousness and correct nti weni enda wo hu su bio nti obehwe ho wow we hu de ye bio nti sa ne ma ni timisi nti se main source ni hia ye pa na afi woni pa ko no wo maamefo ne papafo ye wires ni eyi ni ya ye hwe ye won kwala wo fie ye hwe se ma enema bien piepie wire bi be pie me hu obi a o paint keke na o paint obi fie o na wire no aso ni mu ama ye twa ne 9 mienu nyina ene ne nsa mienu nti ehemfa no de bedidi nti ye hwe se electricity no omoye ye wire ni bibia na ye ma expert fo nso nhwe no mo hwe sa ne ma ni nyina ma ye efise nkwala wo fie socket nketinketi ewo efom no obetimi di ni nyina kwosoro anase ebetimi ama na sie sani asa akwala aketuwa bi ho mfa ne nsa enkohye mbo se nkwala omo ye curious nti bo ho aso de ne nsa kohye se pena no de akohye sa 3 no de akohye ba se wosoro na endu ba bia ono be wona ontimi emfa ngon kohye na fe ye ne nkwala no so be kasa maame ana papa adiewe memfa wonsa enko ho ubeba no no gina ho nti wo na ese wo protect saa wo ne ama no
Efisɛ ɔno de obekɔ akosom. Nti yɛhwɛ sɛ yɛ electrical gadgets ni nyinaa ɛyɛ nneɛma a esi yie a yɛahyehyɛ ne yie a ɛmfa owuo ɛmfa mbrɛ yɛn mba anankasa yɛ ankasa na yɛhwɛ yɛn ho so yie ɛwɔ electricity ho sɛ na meka yɛ no ne ho yɛ ho pa yɛda ase ɛne nso nti bedɔfo yɛntie ne yie ɛna nursefoɔ ne adɔkotafoɔ pomdun adwumayɛfoɔ ɔmo yɛ adeɛ sɛ na wo kane no we just waba consulting room nso hwɛ ɔde we nyina ma yɛn kwanti ade na wontie ne nyina mfa mmɔ yɛn ho ban meda ase sɛ wo ne yɛn esua adeɛ na wotwe mu wɔkyena nso nkwa hoden ɛwɔ hɔ asa ka yɛn ho yɛbɛto so na yɛahwɛ ɛhyehyɛ no mu bi nso kwan yɛbɛfa so a ɛba yɛbɛbɔ yɛn ho ban mede ase dɛ ma Endpoint Homeopathic Clinic wɔn mu nti ɛde yɛdi sa nkɔmɔ ifa number no wɔ 0244867068 wɔkyena nkwa hoden wɔ hɔ a ɛbɛsɛ hyia